kraman a wote ase no ho mfaso se ne jata awu enti ye manipa ne nye den emewu ansa na nachi ya bepe ne ho mfaso ne animonyam na meka bibi kire se honam fam de papa na yie yaye na honhom no yenye na yi nyame ene gina adwo asafo achi nyame hu se papa ne dwumadi a wadie no na muda ho yensie wa nyina chire ema adwo asafo anso bibi sa akoba na ofiri mu a na nyame kura no onye nyame Abusia ebraso se enenso yedi enkomo edefa ya mamre ne ya mane a echia eho aha ye Nyansapo TV ya kase Nyansapo a wo se yesane no badwemba kwanso onim se adwo asem tena sese ya na nsem bia edika editie echia ewo ya Asante mamre ne na mane mu eno ho enkomo ana mpempi no se miniwo ebompu ni mpu ewo afirikesie so a ye twetwe ho enkomo Yena yenim de afe 2026 akofa ediaba ensema eni soso ensema odwene ho a wonte ase ensema eti akoma etete abusuantem ese amamra ne amane eno na afe 2026 akwakofa de abranya 2026 nko 2025 for brand year 2025 ko awiye ne yida ye huni ma bebre na ekoso ewo eye Ghana ha sei na abusua Urim se nyame ya adoma eda memenda edi yenimu yi on the 8th August 2026 Apostle Joseph Kantanka Emeritus na yiyo a yede be hihye so ewo Kumasi sese ye nkran de awie ye gomo mpota de awie se ya ba Kumasi yede be hihye so ewo ha sei amamre fio ana yede saa ayi e be hihye so yede ya tami kuchu ye hwede e be kwa kusi na enya ndru ho no na hu behia se ye ne nana Angr Asante historian o darling Asante historian awahwe animu se san komo we no menene ntwetwe ye ni hu nkomo eye no kra na ye no wonkran wie ye ngomon pota wie ye nsem asisi nkrofo a osebio ebasunsun nsem omunim de omakodare wo mu omo akekade afa Apostle Joseph Kantanka na yiyo hono Ebra wie du se mene na Angr da Asante historian ebetena se nyedi ho enkomo ebi kura kase ensonsoye eda amane ene amamre entem ebi so kase ene ye hwe sane ye amamre ne yamane ese ya na ne nyina eye religion politics ene suatrenti ana ene no nkofo bebe na ese omamamre ne omamane enye no nko yese bi owu na se yensie usie pa opon bakra ho wonfaso echen wo ebi so ka se se enei no panyini bi wo Ghana ha se na se owu a eya impempi ni yenkosi omu ewo mu abusuafie bia ya wotera ye agidi bo ne bra no eho ne yekosie no enti se yakwakosie sankrofo yi ewo sa bia ye ni afoma nko mu abusuafie dia ene na afeso anase dabi beba ma sebio abusuapai na gunsa frefre wona wadi kan ewo asamando a sa nipa ya wono so wuyi a ni dibrenti amfa na mafie no ono so yebebo ni din afre ni biana ene yeba besua yabakosem yamamre ne yamane a efasa de we nyina eho entimesro se obanya ntoboase wagebre na watie adwoa ewo fidikesie so bekasa enye tenten na Angr na egwa waye krado adwoa membo mpiri no mema na kwaba mema ne bresu ye fa nkomo no enhyehe so na Angr anopa yiso mu akwaba mejo so na oho ye de oduma nkuma na nanu madaro ma me ho den pa anyway they say kutu say bam bresu man na that's menso me da se na Angr gofo bebre na e ka se na Angr nyansane nimdie wenya firi he because ne sem bia ya waka no eto akoma so o kyerɛkyerɛ amamani amane mu ti mami mbusa na adwa me so makɔkɔpɛ bi akiri kwan ti sa se me ma adwene ni me nyansa na ya ye bibi o ho nti so weti ma akyerɛ me kwasu asɛm a me da se on se asase we so no se me ka se asase we so a wiase nyina enipa bia oba asase we so
se wabako se oda so asase so no onyame wo botae a odi ma obi a na odi ba asase we so enti ye frɛ bibi se talent so talent ne je se adoma chede okay na adoma chede no bebre ye nsua eye nimdie a efri chede ampom na ankasa ho ena odi ma okay saa na bi de atie na ni nyinaa mu no esese utimi sua asase so de enso ka ho na ade de odoma nkoma de ama ho no enso de aka ho de atenetene niema se de be ya enema nyinaa betuto yi ese bibia wa asase so bia no onyame adwene ne ne botaim no opese bibia koyie bibia ye pepepe enti no masa adoma chede no nti adoma chede no ye wo bia onyame de na fa eye amamre ene amane kwan so ti bebre ne nim se amamre ene amane no eye abosonsem eye tina onti ase nti meme de ene de enye se masua bebre afiri baabi na emu eye adoma chede ene nyame de achem ene na nankra wodoma chede no edanso me so me tape wadoma chede se nyankopon so ndum me bi se na me nso emre bi ebeba no nkrofo beba me na asrom so beba nimdie de efa ya mamre ne yamane ehu we emuguo na nankra what say nyame ya adoma memenda apostle Joseph Kantanka na yiyo kakra bi so bekoso Kumasi ase brekro na enso yese akofana so ye ne Thanksgiving ewo nkran ewo eshi de be mpa na nkwada yije because me matete say papa yi na konwa yi a wote so yi ne ma entimi ni ade enti se ma entimi ni ade de ene no kura mfiri mu de be mpa na nkrofo mienu we omoje enti omo ntimi ma asam ne tu ntwa ma ye nso ye ho ntoye that's view sa sam na da ho no eye nananom ena ye ho masam ankasa ebi se enipa nwu ama yenye na ayiye bebre sa amamre bia no e kire sa nipa wu a ye tenase hweda ode awuo no na abusua ye ntotoye se bia ye besie ne da no a ansa na ye di na hotwe a na ya dwene ho na ya ye okay senso ye bepe baabi di na kokora se bia bibi ti se escotch adaka mu a na ye hu kane no kura no se ye pese ye do to kakra kura no a na ye mfa ho nkɔhye afidie bia mu na ye ne ayen haban so ye won haban wo a na ye de ye haban bi no mo se ye de bam wo no eti ebinum so e de cement ya ye di sidan cement ya ye di sidan wow na omo de afra apetishi enti nipa na wafiri mu no na ye de na twere dan na omo ayire omo ho abie nanum na ye de cement na ye de afra apetishi no e de atua nanu na omo hwie na obi abode bo cement ni be koma na ani apetishi ni nyina cement ye de afra apetishi no anyway de makuni nipa no imprenu so dabi se kane no ana escotch adaka kwasi kokomfa abi maaye no saa na ye no enti ye de saa de no ema onumu a ekọ oyemu a na chese onsuno obrabuo ade bia ewo oyemu a ebema nipadua no sebe enka abamu no na saa de ni nyina abotoa so kwasi bro ni se na akeki so se botoa saa na yebetime do ato ho ye do to ho don soso no na yakope ahaban ye frene se echampon no na yatwitwa bebre na sebe ye yu hu nyina na ye do ato saa echampon ni bi so na ye de bi nso ayeden akata so ekopem bra abusuane pese omo besiu ni yesiu so ti ase nti kane no saa na ye fa so ede ye na ye wie saa de na wie na yakosiu no na abusua no edi na awotweda ye di na awotweda wie a na ye pe bra ye di be ye wa yie kura what you say ne saa bre no nsusu a ne ya ye wa yie no na afiri ho na aka afinhia na ti afinhia na ne du a
ne yedire finhyana na asa enti yenkoye obi aye wa ha ensa nkoye aye wa ha ensa nkoye aye wa ha de ma eba sese ne se obuwa no watena baabi na baabi a otena aye no owuye no ya anya na aye wo ho na yakosie no woni kroma ya aye adofo bi omo wa akire no etimi ka so ne manti ana ne irinti ana se ne ni sitie no yenso yemfa kwan bi so enya aye na yempento bo abinye dem fa nko bo abusua no eno yebo abusua pani a oye sa nipa na wo na abusua pani amane na no kura no wo abusua pani no onko ebise abusua pani nya aye mpre no waja se enti wo beja wo mu ema wo mankasa ayeden ayedi ombe no mu wie na se bibi ho ne so mde bebre abusua na omo de aba enti aye de yenya aye wa ha enko ye aye wa ha enko ye aye wa ha ensa enko ye aye wa ha sene se moye ayi gomua ayi mpota de na maye nkran na ma beye ahade a sa ka sunwan ene ogua takorade ene esirem de je se ebeko ho nyina sanko dia na je se monye hwe na bekubi o what ya say enti akan amamrem no yenye aye sebe prekesin hunya sa eno ntina se obi awu a eyese yede ubeko fie na abusua emma eyire adofo enyina ka bom na yaye wayie akata wachi prekope na ye bebrebe na ekoso saa ne de akan amamrem no menim baabi efra afi ebai enti dia ma me busa se no saa nipa mienu we dia no mo gie ne se dakro na memenda na nipa baako ani ye ne wa baako se eye a oye no Kumasi baako se ye Thanksgiving ye no awoshi de be na de no mo gie ono na also oye Thanksgiving no oye yi so onye yi chade ndi na ko Thanksgiving senta pese mbusa se de be na no mo gie ha so ti ase ena de ono oye yi no nso nka so oye na ase asori o ono nso san be ye yi eti sa nipa we no huhum mu no ekire se papa na nkasa no yenye na yi nukura na me ka kire ono wo ye yi no akoye na asesum enti ono nso koye na asesum no no nso dia peska ekire se eye den nipa dodo ebeba ho ni nyina no ya se aya asole enti ebeto correction enti correction ya tu wi a ekon hene enti ekwan a omode papa no ayie ene na munam so no amamre bia ne wa ekire sa amamre bia ne wa ekire sa eti emba no omonhwe bibi na empanimfo bi wa ekire omon kasa nkire wo mo na obi be kasa the harm has already been done broni be kasa o boy boni ni nya baya bawie da bi boni ento aboni so ma ne nya boni bebre ebi se wuntimi nka boni apem emo ma ne nya papa baako ene sa ne ma we no na kire se ya mamre no ya se no so ya mamre no ya se no nenka sebe aboa baako nwu ni enyi na yan mprenu aboa bia ni ho a yeyi ayi enwadam so mprenu de odwae no yetwa bi na ye de ama no na ya chicha awie no yensan ni akire se de obi anya no yesan akotwa bi esan de abrede odwa anam no aboa bia ni ho a yeyi ni nwanam mienu anase yeyi na yan mprenu na adenti ena sabi nipa awuo yakoye na yie wa ha ne yakoye we wa ha ne ade chia ne yakoye we wa ha eno ekire sei sesei abusuafo ena sese wo mutimi ene mma no eyeden eye yi enti se wo ma ye yie no kura na ayie no anko abusuafie no yenye ayie no utie a osenkafo etrensia nchemiensa ne nan no osisi obi tena sase so na owo ha na nimfie doso odi mfie bebre na nimonyam doso bebre na se owu na yensie ni ya opon bakura ho wonfaso sen na esumu no eden na onante kro na esumu kata ni din so ekwan ya yede papa ne nam so no
sesei obi abenya asem enye aka afa papa no sebe firi a wafiri mu no na ema no moboae mo papa no enti dwumadi a mo papa bedi wasase su nyina no mo pese eye nimguase na sesei gusu nso a eko so enu ntina se bibia si a yenyi abusuan mfrim na abusuan na wotumi ewo nipa bia wo asase so sebe womo a womo adwene aka kura na womo ne nam bonten no se bibi bakura ne se oto owu a ana se ka abono no wanwu yenya abusuafo ama mu kogina ehu sesese mi edne kwa ya sabia ne ade ebi kura yetimi chi driver na abusuafo ede womo fa kwa emra kwan so gise bia maku bia watu kwan fra chiri no bia nim na chi ene se no eno beye sebe a policefo asem eno kura mpo no yenya nipa momfa wo ye dai ekosie wo adentina kani ba wote asase so sebe wo ye sofo wagi din hwe nimdie nyankopon de amano enema kese papa we be ye papa di kwan na Ghana fo Ebenezer susu kra se o ye nyame de we an wote no on se nipa bia no wo ye nyame o nipa bia wo ye nyame na ye wo niema bi wo nipa ho a obi ade no eda adi sorongu so ono ne de no ebeda adi sorongu papa no be ye nipa a ogbo ade onye nyame se ono na oye nyame a ogbo enkwa owuo no ogbo nipa wo wiase mu na emom obenya atumi bi a ono nso time gbo ade so ati ase eti se okase oye nyame anaso be ye nyame a nsunsuro bia nhye dan nye den enimu saa efse otime gbo ade so sese memeti hei edura meye no yetime di obi ba metime hwa ne saa na bi kura yare na oyare no minim na aduro enso se mi kofie ana me pe ba bi ko so nam di mkotodwogu fo na me bom pa ye sore a metime hu se nyame mama adwene ni nimdie se fade we ka fade we kan fa man yare fo na ho beto no me yenso na nyame agina kire na waye enti ahafam no so ho me ye nyame eno nche se me na me bo wiase me bo nipa enti eniema bi anipa ye no ene so hwe ye nkola e bi kura ebi mo hyase ye niema bi a enwanwa so sa nimdie no ene nyame di hye nipa mu na nam se enipa tu nyankopon no kura atwene ni ntino ena ma niema bebre ye den eseye enti papa no ebeduru baabi no honam fam asase su de obeye nyame so enti nka aden ena o se yetoto na kiri sa aden na o se yetoto na kiri sa enti na bi ka se oponba bi so se kraman wo bibi eno so kire ye mu na eno ye two hash bible na ma ya ti ase se so o se kraman a o ti ase no ne ho won fa so se ni jata awuo so ati ase kraman a o ti ase ne ho won fa so se ni jata awuo efie ya yetimi anase ba bia ye adwuma yi na yakofa ebia ye mpesa akromfo beba ha enti yakofa jata wawu abeda ho ana wo so na wawu abeto kwan no na kromfo oba ha nyanzo obo atira no obo atira simple so na yakofa kraman popotwe bia otimi ye wo kwa no odwane nipa ne behunu se bibi wo ho nti obedwane so ti ase enti kraman a wote ase no ho won faso wo se jata wawu enti ye manipa ne nye den emewu ansa na nachi ya bepe ne ho faso ne animonyam efise okra na nkasa no nyame ayeden afa na ade enti wu nipa no a wodi efunu no gisika wodi ye dia wo ye no wonso wodi ebeduru ho na nyame amwa na bi kura wodi ebeduru ho no na okra mpo de sabi wa mpo ye ehunu na bi mpo kura yesie no enti nipa bia wo ya ade a esesa wo dwene ho mienu nipa bia de bia wo ye na sase su bia no esesa wo dwene ho mienu so ti ase enti kwan a omode papa no ayie enam so no akan amamre mu no enti sa wo nana papa yi efri mu enye papa yi nko ye hwe Ghana from afe 2025 ebesi 2026 a ye hu atitu ne ani ntina wagi din wa Ghana omo afiri mu omo ina afiri mu no omo ayie echi nsensen de eye bebre eye ina ye nim asem enya fe na adwoa me bebo din nipa su mesi ana so obenti ye ina ye nim
na nkomo ampempi no ye betena studio ha ye di akwakoye yamamre yamane nenei nkomo bi akoso adwa me so me de maso atibie me pese me so matibie ne de ene ese na Angr ba bedu ha de ye mo ho nkomo na ene why eniema bi e kire yen amamre ne amane nsunsu ye dem ana amamre ne amane se obi kase nsunsu na dem a na ye ti na onti ase yi enti machirem okay me nyina ye hu ye ka amamre no one amane enenam na mema emfato ho se ye kase obi awu ye yi a eye na ye no a ya bodin se ayi no eno ya amamre okay ebse nipa bi awu a ese eye na ayi na den na be me yehu se ye nipa na ayi amamre ena be me yehu se ye nipa na ayi amamre ne sen eye ne na aba enti amamre no ene ye de be ye ayi no enti amamre no se nipa na awuo no ye nkosisi ayi ne ye mpa ba bi a ye be hia aye ayi ne ye deda amu no ye wi a ye de amu na to adakam ade na kwa amusie ye wi a yakosie na ba no ne ye be hia adofo bonsa so adofo bonsa bi kura mensem sei abusua ne nye emfantutu om kanopi emfansi se om konya monye mfantu mukaso bi saa niema na eka ho no ye deda no yakosisi ayie ye pe ba bia ye betena aye saa yie no eno ne ye frɛ na amane okay what I say enu mum ye amane enu ya amane okay eti sa amane na ama amamre no nwie peye eti amamre ne de ye bodin na amane no ena ebe ma amamre na ye den awie peye yemfa ne se yesi ye to badin so badin to ne ye amamre so enti de na ebe me hu se ye to badin kane de na me kanye ne okay kane no se ye wowa na ye do ato ho ufuruma ne tia na onana ana o maame o papa nua be ma wo sewa na ya chichire ufuruma no na ye de akohye ebia abehu se be ya enyira enti na wotwe ene ye to badin ye to din so enti omo de akra ne hye wa bosome miensa no mayera nese ne bi kura eko school anzani atonedi hey na no de nya hu yes enya mamre eno nya mamre ene yiva so atiase enti na wotwe ne so a na afe na satam ni na so akola no hunu awia da enti osewa omo beboa wo mo ho eye be ma na onene wo ye no abusuafo ni nua ma ne o maame ne abusua na oba no so maame ne abusua mo so mo wo ho enti wo mo ba wo mukura wo mo niema so akola no eniema obeda so ne ntare kakra maame no a wo ba no so ne niema kakra so eno ka ho na afi nsa kakra nsafuo eni apeteshi ni ade enso ede eka ho eto mu ba o matena se no na afi siwa na kodem ho ana pani bi obetimi aye saade no no akotam akola na to ne nsa so so otam ne nsa to ne nsa so no de na pia begina abonten no de akola nani akira wia no obo akola ni din so satam enyanya ma udin no so ti ase enti ene ye betu udin enti ene ye do kira wia ene ese ohunu se nti eno ne ye amamre no na me ka no so badin to ne ye amamre no enti amane no na me kire mi enti ne so ane de ne be kire wia esuma si a wo ba ye nyama ne din o abrante ana ba ma waba na ba ya waba ene dai na ye de wo kire wia se afa no waba wia se a o be ka ye ho enti na ye de na kire wia ye de na kire wia wie no afa na ye be ma ne din ne ye ma ne din no wia na pani na wo ho no ana se
ne soa no bi ana nanano mpanimfo mo fie no ma no be matimi ye oba timi ye na wapia ono afiri nipa no mu ayeden aba oba na yamani nsuo ene ensa so na ode ne nsa tia sei no ode abɔ nsuo no mu to ode bɔ nsuo no mu akwala ne dansa so na ode ne nsa no bɔ nsa no mu na ode aka akwala ne ketrema na waka kire nse se uhunu nsa ka se eye nsa so obeye ne sa mprensa owia no asa de ne nsa bɔ nsuo no mu na osan de aka ne ketrema so mprensa se uhunu nsuo a ka se ensuo ni nyina kire se ewiase na wo ba no ubehunu de ede ubehunu de anwuno because wiase abrabọ no enyepe enye de bia na abenya ne dedede ene nya bia nso na ubehunu ne nwunwunwuno eti nananom amamre mu no ene ya adwene ya ma wahunu se ewiase na wo ba no emu nsam ye den eye bebre so ni aye saa de na wie no ni ye de watu obi nan so ye de to de de beto na ye de no to na so wie a afe na akola ne ho niema no papa no abusuafo eyi aba na oba no ho niema ene na yese ye kofiri ne tan saabre no ena be ma de entoma ode be chichira akola no a waba wiase foforo no ni nyina ode beba akola ne kete obedas ne sumiye ne bokiti a obedwarim ni nyina ye den eka ho ti aye saa niema ni nyina wie no na afi ye de nsa abompaye asre odumankuma twede ampon kwa me ne asase ya se de o maye no enye nkoso na akora no onyini meye panimpa enye emenya nyinkyire nti na o twa ne tia so eti de America we ni nyina ne amane no so eti sa amane no we no ene ye wi a na chese ya to akola ni din eti biribia no amamre ni amane ene kobom nti sunsuye nem so ti ase sunsuye nem ayati se entafo aya wo mo dako eden abaako ye panis ne baako de nanso omu nyina ye den eya de kro ye wo mu nyina dako so ati ase enti amamre no albabia ye bebo amamre din bia no di se amane ne bewie ansa na amamre na ye den awie peye so enti enso no amamre ena enso no amane to mienu nyina kobom nti amamre ne amane ne ka bom ema ewie peye ne wie peye ene na mebusa se ensaguo ewo ayiyo mu no eye amamre anasa amane ensaguo no eye amamre tini ensaguo no eye amamre na yegu nsa no yekeka nsem bi eno ne amane no ne na ema ensaguo na wie peye what you say ti mafa nsa no twede amponko ame wona ye ma nsa o wie wonsa ni asase ya nsa o na nasumasi wonsa ni we wonsa ni so ni akeka de sese ye keka nyina na akoya amane no na eno abe ya amane ndi awie a na jese nsa guo na yeren awie peye na mebusa asem bi de enti mebusa amamre ne amane ensem nsaguo ya amamre anasa amane ni na pese mebusa asem bi ye na ye hu de akoso wo man Ghana mu efri last year ebesi this year 2026 wo mu yi nipa titu ani ntina o mawu a o mayiyo akwa ye prekese o manfa amamre ne amane kwan so ana ye o manam o mo kwan so achia ya Asante amamre ene ya amane aka na amamre ne na amane enti mebusa sai mpempi ne yete se bio emretimi dru na abusua hia se na yeyi Appiah ye friend na nanom samanfo mo adikan mo no mo abusua mo adikan ye mo nsa na ya Kenya omo se na be ya ne pa bia esefata so obde dum abusua no mo de adom ye hwe sei di akoso ni nyina ye huoi a ye hu se nipa so masi anaso obenten se bio okọ ne nkra achie ye kopere korabe ya mfa na nkọ na abusua fie bia ya wotena ye bo bra agi din wo ho no ho ana yesusu se esie na ebeboa yesie no Appiah ba ye bibia enti se mre bi bedrum abusua na kwabusua fie kwakosia agunsa fra wona wadi kan wabusua ni mu a sa anipa fue ye bebo mu din agunsa gu omo so bia na odi haira o odi haira eti se sebe ohene a wa mobra pa na wantena konwa so
anto no kon anko ne nsem nkyire na yampunu na konwa udin ayira ti saa na we ne nso tie enti se yekosie wo baabi a amamre mu no se yegu nsa wo fie abobɔ nananom ne mpanimfo ene omodi kan akone ade a wo nka ho bi wachira kata enti akamfo no yenim saa niema ni nyina na akamfo nim se sebe yeka asama ado a yenim se ɛhɔ yɛ man but obi anso nyɛ den enko ho maada enti akamfo gidie se enipa na wafira asase we so no o sa akotena saa asama ado asa akɔbɔbra foforo tina le bra na wo bɔ no tuntwaye enti ɛhɔ ni yɛ nyina yɛ fie eti ɔno okotena hɔ akɔtwan yɛn kɔpem se yɛn yɛ firi ha bɛka koto enti ya todwum se yɛn nyina yɛ kurom ni asama ado ɛhɔ na yɛn nyina yɛ bɛkɔ so ɛyɛ nwuma yɛ to enti ɔno adi kan enti se ɔno adi kan wɔ hɔ na amamre kwan so no yɛsie ne fie yɛ bibia de a ɔno wɔ hɔ twan abusua na aka wɔ asase we so no enti se yɛgu nsa yɛbɛgu nsa abɔ ne din yɛnim sɛ wakɔyɛ sunsum a yɛmfa n'ani nyɛ den yɛmfa y'ani hu no enti yɛbɛbɔ ne din ɛde asrɛ tumi ani bibi afiri Nyankopɔn hɔ sɛ ɔmfa no so nyɛ den ɛnyɛ mayen enti sɛ wo de na ɛkɔba sɛ yɛkɔsie wo baabi ɛkɔyɛ waayie ɛyɛ bibia ne ade a efie ma no onka ho yɛbobɔ din no egu nsa onka ho wo wayira afiri abusua no ti sɛ wɔ hene a yampunu wakonwa enti na sɛ yɛmmɔ wo din ɛnka ho ne de ɔmo mawu no sa benya susanso bi wɔ akyira na ɔmo mawu sɛ yɛmmɔ di anka wo de onim kata ti egu sa ya mo di a wonya susanso onim kata oto na utira anye ya yɛntimi mmɔ wo din papa bia nkyerɛ mu a ɔmo yɛ den ɔmo ba ebisɛ yɛgu nsa yɛmfa wo din nka ho enti eni kwan sɛ yɛtimi tena se ɛkyerɛkyerɛ bibi mu sɛ nipa asomasi na ɔte sei obeye sei so ɛsɛ wo din firi abusua krataa no mu ebisɛ wo yɛsie wakurabuja nti wayira what you say nti akan yɛ wa amamre a egyina ho ɛboa a twedi ampɔnkwan me ɔbɔɔso bɔ asase no nso gitum ebisɛ ɛyɛ ɔno ni nimdeɛ ɛna ɔde ama nananom sɛ yɛmfa ni sɛ adwuma no so what you say ene nana ya ka amamre ni amani a wakyerɛkyerɛ mu yama yɛhunu bibia yi no na ɛtwetwema so kakra esan sɛ nkomo wei ɛyɛ nkomo bi a ene no ba wiase kra ba Ghana ha ɛkɔ so pa bra sansɛm wei nyina aba bebre na ɛka sɛ ene kra no yaka na amamre na amani a ɛjra na sabio yetietia so yegu no fi no egyina nneɛma miɛnsa so yɛse baako ɛyɛ religion esoma yesom ana ene no ama ya mamre ne yamane eseye baako eye yamanyosem a ye de awura ya mamre ne yamane mu ana de atwato ye suatra ye ko school adru akire ntino ade bo ha se ye mfaso e woso ne yempese ye behu sa mamre ne yamane mfaso woso ma ye eno no nkrofo kasa na na omo ye adwene me no omo ye adwene pa me no omo ye adwene sa ye adwene biu na metumbo asene ma kyerɛkyerɛ nana ene ye besua dem bi pese na yekum saa asam we kura sɛ kwasi broni enyamfa ne krata a yɛsɛ bible no akan yɛsɛ twere kronkron yɛnyintum yɛgitum na twere kronkron na ɛba ayɛ no na emeyi amamre nyɛ den emfiri hɔ what I say if the Bible me ati asese de honhom ade to honhom ne de honam so ato honam ade so nti na bra bi me kyerɛkyerɛ sɛ bra kwasi kɔkɔ nya maaye no na yɛ nananom ne yɛsum nyame dada okay me kyerɛ baabi a ne yɛsum nyame kwan fa so sum nyame nyina what I say eti nyamsum kwasi kɔkɔ de ne de ne baaye no ɛna afɛ de ɔmo se yɛ de ne yɛ den ɛyɛ abosomsom enso abosomsom na wɔ kan ɔnte ase wonim na de korɔ ɛne ne kyerɛ we because me kyerɛ we a ɛnɛ yɛ nsɔre so ne why nsɛm bi ani so yɛ ka sɛ bosom kyerɛ sɛ
oboa ama wasum nyame tienie pa bosom obeboa ama watimi asum nyame sebe enipa bi o madwene abofom no omo se bosom kire se abrosom so ati ase yan hwa ade bosom obi a okom bosom ana odi bosom achi ba bia bosom ne wo no ana se odi bosom achi a ade a enya ne dia onfa ewa bosom fie ho da no ebre krono krase so ati ase o fa pe ewo mu abosom ne be de obechew enti ompene se udi bosom aja na ye konfo na udi boni sie a bosom ne bebo obechew ti na kanene kwa na boni no so se ne de yehunu what I say se uni obi kura bohye uni ne bohye o na utwam na oti ne kontomire mienu miensa na wa moni panamane a bosom se wa bokro no wawia obechew so enti bosom bia hwehwe se nipa bia wa asase su bia no obedi nyankopon mra nsem so what I say enti se ohwe Psalm 82 a onyankopon no obosoro ne asase no oni abosom ne na ye dwumadie eye bibia ai so nyankopon oni abosom ne na ye bibia ti se o kan Psalm 82 no a o si nyame mma so momfa ahokaka nsum nyame na onyankopon gina nyankopon asafo mu na obu aten enyame ntem Psalm 82 se ubetimi akan kakra mame a eno na mi ye no Psalm 82 eti nyame no oni abosom tie kan abosom kire se bofo kire se obi ayesoma no ma bie Psalm 82 no Psalm 82 one going and we dey kan bra okay eti first mo say Israel atamfo onyankopon gina nyankopon asafo mu obu aten enyame ntem fatu si o mama onyankopon gina nyankopon asafo mu na obu aten enyame ntem yeka enyame a gos so eti bible yesi enyamesem ti bible we no ese ye bisa ho asem yi enyamesem yenka nyamesem o yesi enyame ne ba no nse abosonsom na yesi enyamesem so ati ase eti onyankopon gina nyankopon asafo mu obu aten enyame ntem nti onyankopon tenase a abofo ene twa omo hia na abofo no ene yen yekodi kwasi buroni di achi nti kese ye kan ye den se abosom ene yekodi kwasi buroni se angel chese bofo chese smafo so what you say eti yan kan ye den se abosom ne yekodi kwasi buroni di achi no nti bosom no abeye abusudie ayede amaye nanso bosom no kire se nipa anyame ne omotena se bu aten eye bibia na otoa so a ubon se onyame di dwumadie ahye wo mu nyina nsa se wo mu nimate asefo ayete ase se yebu obi kwasia yesisi obi yebu obi ntanchia ewo court akunafo ni nwusia sa bosom no enima wo mu nyina na sa adwuma na nyame de ahye wo mu sakran so wo ma ani a nyame se ena akire no sa abosom no obese wo mu se de obese yensu ye nipa pepepe etina na woni omu ya adwense suku amanyosem ene village no ni nyina meba ho asay amamre ne amane ni nyina meba ho so ti ase enti asem bia wo kan ensa wuguo se ti se ni nyina no abosom na eden agi ama dwumadi a wo pese ade ani die no etimi ye adwuma afa eden ene ekoka se enye eye bone enti me ka se bosom na omo ka no wo man ka se omu ni ma de kro wo mo nti ase what I say ena omo de ka sa asem no enti bosom bia ni ho a o pese se bi wo di na chi a obeyeden obeyi nyinsa ato aguo obekwa akodi awuo obeye bone nyankopon mra mpene ma wonto so ye ne ye Christopher so ye bone ena bosom nso so yensom bosom bia wa asase su bia ye nipa akwa adentia nyame bo nipa wiye no ena o kan hebufo nwene tire ba akunche mu na eba no a onyankopon di jafnama so ho ena ye abofo
ɛna ɔsɛ abɔfoɔ no nyɛ dɛn ɛmɛsom nipa eti saa abosom no nyinaa no wɔn nyinaa yɛ nipa somafoɔ nipa boafoɔ wɔn na ɛsom yɛn ɛnyɛ yɛn ɛna ɛsom wɔn enti obi yare na yɛde ne kɔ hɔ ana bibi tu obi na yɛde ne kɔ ne ehu ade kora na yɛafrɛ no yɛfrɛ no na ɔba na wabɛkyerɛ sɛ ɛyɛ senti ɛna saa ha wei ana yare wei abɛtɔ nipa no so na wɔsan bɛkyerɛ duro a yɛmfa ma na nipa no ho bɛtɔ no ti sɛ ne ho tɔ ne wie a ɛno nkyerɛ sɛ wɔsom bosom te sɛ wakɔ ayaresabea na yɛnhunu yareɛ na yɛse kotwa foto ana yɛde afidie ahwɛ nipadua na yɛhu yareɛ pɔte ahaw eti yɛhu yareɛ pɔte ahaw no wie na yɛmu aduro no ho tɔ a afidie no a yɛde hwehwɛ omu na yɛhunu yareɛ no wokɔkɔsom afidie no wokɔsom sɛ afidie enti bosom yɛnsom bosom nyɛ nyame bosom bia yɛ nipa bi a wɔ asase so bia yɛnkoa ne wɔ mu enti ɔsɛ yɛn ɔmo asɛdeɛ ma ɔmo na ɔmo so srɛ ɔdoma nkoma ɛma yɛn na deɛ yɛhia yɛahotɔ ne asomdwoe nyinaa yɛn nsa yɛ dɛn ɛka wɔ asase wei so nana twa ne tia mamena deɛ brɛ deɛ mebusa sɛ deɛ ɔmo ka ne sɛ saa deɛ wei asɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ no wo so no ɔbɛyɛ adwene paa no sɛ asɔle no ɛna abɛkyerɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa nyɛ dɛn ɛnyɛ asɔre no bi wɔ kora mpo a sɛbi nipa na firi mu kora na sɛ yɛyɛ na ayie no ɔmo nyɛ wade aseɛ eti ɔmo de saa ɛsom no mmom abɛsɛ amammerɛ no ɛno mmom yɛ nyankopɔn akwankyerɛ no ama nipa no ɔmo de som no yɛ dɛn ɛsɛe no wade aseɛ eti ɛsom no de ɛwɔ hɔ obia ne obetumi aka sɛ nyame ni hɔ na nyame ni ofiri he na bae ɛno so ne asɛm no ɔbɔ soro ɛbrɛ bi me kɔtek na me ne ɔmo di nkɔmɔ a akwa baako ebue na na asan asase we kura na yɛ asase baako a na ɛwɔ soro ɛna tifiri hɔ na ɛbɛtɔ ɔfo ma asɛm ɛna mbusa ne sɛ hwan na de kɔ sɛn soro hɔ a ɛtifiri hɔ bɛtɔ a na tam anya mɛtɔ a ha no kyerɛ ma de kura na ɛwɔ ha ntimi ankyerɛ ne ɔwɔ so ɔhoro so wantimi ankyerɛ enti nyamesom no ɛde yɛbɛsɛe amammerɛ na nyamesom no ankasa nso so ɛyɛ amammerɛ so te ase ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛne ɛyɛ no wɔ asɔre dɛm so enti yɛsɛ mekɔ akɔyɛ asɔre eti kane no a na kristosom nya maayɛ no na yɛ nananom som no yɛkɔ baabi a yɛkɔyɛ asɔre yɛsɛ yɛkɔ asɔre yɛ so yɛkɔ asɔre yɛ so ɛnɛ akɔmfoɔ no nso nkyikyɛmu baeɛ no wɔn nso ayɛ ne sɛ asɔneɛ so ɛna kristofoɔ nso yɛkɔ akɔyɛ asɔre yɛkɔ asɔre so ɛwɔ hɔ dadadadada ɛna ne nyinaa yɛ dɛ yɛde nyamsom ɛdɛ ɛsɛɛ no yɛmmra yɛkasa yi tena ase na sese ne hwɛ adeɛ hwɛ ɔman a wɔn ankasa de wɔn kasa ɛyɛ wɔn biribiara de kyerɛ adeɛ ɛde yɛ biribiara wɔn biribiara wɔn de yɛ no hwɛ wɔn mpuntuo no wɔn abrabɔ na wɔn nkɔ so so na hwɛ yɛn ni a yɛamfa yɛn akasa ani yɛ dwuma na yɛkɔfa obi kasa no hwɛ sɛ yɛn abrabɔ ɛkɔ sɛn wate aseɛ enti yɛde sukuu no nso so ɛbɛsɛe amammerɛ ɛma nneɛma pa a ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ na yɛnya no na so ba mfasoɔ ma yɛ no ɛno nso wɔ sɛe enti sɛbe obi a osua amammerɛ ɛne amanneɛ no ɛbɛyɛ den sɛ adeɛ a ɛyɛ one obetumi de biribi afefam na akɔyɛ bɛɛtere anaasɛ fɔ efisɛ yɛkyerɛ no ama ne hu sɛ saa tebea no ɛnyɛ nyame mpɛ saa eti saa nipa na ɔmmɔ saa abra no nanso ɛnɛ yɛakrakyefo nyɔm na ɛbɔ yɛakorɔ no enti sukuu na so mfasoɔ ne deɛ yɛne enti na berɛ meka kyerɛ sɛ kane no sɛ obi ɛda abusua akonnwa dam na yɛnim sɛ akonnwa no obɛdi bia yɛmfa ne nkɔ sukuu so yɛsɛ de hyɛ abaa nka no ɛnyɛ abaa na ɛnka no efisɛ ɔbɛkɔ akɔsua wiase nyansa ato fie nyansa nimdeɛ ɛne adwene no ayɛ den ato atwene so enti yɛmfa nkɔ sukuu kura enti wodi ɛtena ase na sese na hwɛ nnɛ kane no wɔn ahemfo a wɔn ankɔ sukuu anu akyi na wɔn ankɔ sukuu no hwɛ wɔn ahenie na wɔn abrabɔ na wɔn ne yɛ na nnɛ a yɛsɛ yɛwiewie asuapɔn ne ho ahoa deɛ obi kura kɔ sukuu ama sɛ nyame amoa kura ne wɔanya kura nka ɔbɛbɔ akɔkora wuwom o nanso ne nyinaa akyi no sɛn na ɛkɔ so te ase enti sukuu no ɛbɛsɛ yɛ nneɛma bebree enti sɛsɛ abrɛ yɛsɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya biribi papa deɛ a
ene yen hyase ne yemfa ye kasa so enye ye bibia na se de kasa ne ya he ye wo man bebire wo ho wo mutimi afre nhyiamu wo mko a kasa na wo ka no se wotio se wontio ono ne kasa na wo ka se woti kasa no se wonti kasa no onsi sa ne kasa ne nkoka wo dia wote anasa wo dia wasua da ono ne de na obeden obeka nanso yen hwe de so sabe nananum bikura ko gina afasha ase ana adwabo bi ase a obeka yen kasa ne nkola na sua se nana kura se no eho na okoyi burofo akese enye ye kasa o enye no ye wu ye tum so ja se enti ye de sane amani nyina ese ya mamre ena politics nso tan yen ye Ghana ha politics nti ye man ntimi nkwa animu de bia tim de tim adentra sabi ye yimu se monkaka omampani a ye yi no ho na yentoto yenkuro ya brabo ye niema yenhwe sedia ebesi akoyie edi ama ema nipa yewo mu no yenya ahoto ne asomdwe yakohia mu na ye adwene kura we ho no ye nyina ebetena se ne adwene hu se kura we a ye kan ho asemi ebeboa yen anase emwa yen no dabi ne emu ache ade anzo duru ba bia yenim se ebeboa ye pa o politics nti amanyo seminti ne emu ache enti kikiri ade na ebeboa yen no ne ato abatia nti oman na ebeda ko yenim de anya no nso so ye de patapa be yesa na no nso yaje atum so enti sesei Ghana ye hunu si ye ko yanim si ye be yachi enti amanyo nsɛmti eniema bebre wo ho a aban bi ba ya wo ye ya wantimi anto aso na ono ba ye so obeto aso no na wonye ma wo magidin ni nyina ye den ese enti na amanyo nsɛm no ekire sei enti amanyo nsɛm enka o si etimi de ka enipa nyina ye den ebom nanso ye de amanyo nsɛm titi nipa ntem ene ye de asoro nso etiti nipa ntem minim ensolfo bebre a se onya na asoro ba akọ na asoro hu kro mpese obechia what you say na ko asore mo ko ye den se onko ni de ebinti ohu kro mpese obechia se enya atamfo obu okra no woni na hia kra na bia mo pese mo ye bibi na ebe ye mo mpae no o se da bi onya na asore ba eti na asole no a eba ye ne eba se ebekunya na se ebeboa ye nana ye hwa de bi ye impempi no ye title ejapade awujade ejapade awujade nsunsun ye dem ejapade no na awujade na na mami mma mu kakra ma because yi sa atitiri ne ntino mawu wa Ghana akwa bibia ohoi bebe na se mo awujade ho ban bi so se mo ejapade ho ban ti na me pese me ye too sure say de ne ye bo ho ban aka kasa bia e beka bia wona nkyirase nti unim a obebre okay yenim yede ase yede brobruma oti bia no aka bi ye ka awunyade eye awunya wawu na wagya enti eye awunya na ye awuja eye wawu agya eye awujade ene ai na awunyade na aka wo so na sa awunyade no eye abusuade what I say enti me na bi wi sa japade no mentimi mfa amma me ba mentimi mfa amma me yire eye abusuade nana obiso say awunyade ne ye the legacy to bu asema me kasi buroni o mu burofo no akrajifo no bebre kura no ono aka ne burofo kura on fa mra twi mu kura wontimi nka no say legacy ye mbo ne legacy hu ba awunyade burofo bebre o mu ka de waka bro ka jenso on fa mra asante kasa mu a wonhunu wonim no de na namba bi so ta say ye wo awunyade ene wo ajapade okay awunyade ne ya busuade enti se ya konwa untimi mfa ma untimi mfa nche wuti ase we baba bedi abusuan no okọ we baba bedi okọ se ya asase so a mu abusuan no ena mu bedidi so a muntimi mfa nche obi a muntimi mfa ma obi a ubedi ade a untimi nkofa asase ne bi ma ayere untimi nkofa bi nche oba eye abusuade eye nanabi pani bi na adika awu ne wagya no wo ho
ena wo nso oba abeto eti wo nso ese wo nso wugya ho na obi nso ye den eno nso befa bekwa akosi se ye nyina be fra asase so eno ne efra na awunyade ene ewo ajapade so ti atwi ne kura ajapade aja kire se wo papa na apa to o papa ajapade wagya to ho eno se sa ajapade no kura no se o papa sebe na dwene mu anno na okoye sa ajapade no awa abusua asase so ya anyi aye na oche what I say enti untimi nkoye ajapade awa abusua asase so enti so okoye wa abusua asase so ba bia wa ya aduro no abusua no se wa bere ebia ne ya chem na abusua na fa de ne ama obi nti wo de no na betimi di bia ma oyire anase oba what I say enti asante kasa bia ye ka bia no ewo ne nkire mu ewo ne nkire ase ena ewo de enti a ema sa kasa ne nyina ye den ewo ho enti ajapade ne de me papa ena aye me de amaye e de ato ho no eye metimi de ama me ma eno so yenye na busua asase so eno yenye na busua asase so wo ye na busua asase so pa wo de manso kese na eba to oma ene abusua ne ntem obi bia odi bi che ni bia no wuwu achi no manso be den ebeba efse wa anye no wankasa wasase bia wokotoye eti na eduru ba bia etimi kase na enipa na opera asase no ne nana ben ene kobu kwaye what I say enti esono ajapade ene sono awunyade ne de abusua de ebekosa ajapade de wo papa na aye so enti se obi wu ne se ebia oti akonwa so a na wunyade no eno ene ebetime de ama no de odi ade na odi bi ahwe ne mba so omususu anase omanyini bibisi a odi bi ayede aka ho asem ade ahwe nkola se de na papa papa ti ase no omoye no ne se oti akonwa so a ye nka se na de oti akonwa so no awu emu abedi na ade enti chinchina ye ne kotena akonwa no so enye yie so ade ase enti gise ebia abusua ne san tenase na omo hwem hu se ampa akonwa na duru no so a esese ye de ma no anase odi akonwa na e de asomdwe beba ansa ne ye de no abaye dai abeka ho na se ntisa enipa na ofiri mu no na japade ene ye de be hye wonsa na akonwa ne de unya nuru ho eti na omo ka se awujade ye legacy enipa ni jai to thank fa lumba sene ye obiode ne ho bebia wo raise ne ho duru ye papa ko Joseph Kantanka hwe nimdie ni nyansa nyamde dom no otimi ka se ka ye boy ensem na aspake TV ubo nsem na aso wo yese na yese no omo se no na eye awunyade no ko ye legacy tie ye ka legacy legacy ye dimpa waja to ho tine men awujade no David ontam ka cho se brofu kasa na ye kana omo sua na kakraka na omo ka brofu na ya ate ato no oti ana ya ate ato no bebre ntimi nkyerase munim so bebre ntimi nkyerase legacy na ye ka no eye dimpa waja ato ho so tia se edimpa sebe lumba enka oja to ho ni se wo ye ni patitro a wato dwuma kwa akire ema wiase nyina yeden agena tum eti se oye lumba ba ni nua na ofa ase na namba bi kopa adwuma na aduru ba bi kura na eye na mi nua ne lumba na papa ne lumba edini nti omre so ta se nti je hwe ye na apostle ko Joseph yi hwe din a waja ato ho edini nti so ko duru ba bi na oye ne na akura na se ne church member kwa kura na wunya so mfa so edini nti waja dimpa na eden ato nti legacy nya japade ne awunyade okay so ta se eye dimpa nti na mpanifo bu be se dimpa ho eye sene ahunyade so ati ase enti burofo no sabe mu amude mo se burofo na mude beye maduane no muka na munkyire mu ye maye hu no okay so bebre ka burofo no wono aka burofo no waka no wode ketere maso dedede obi krom kasa no waka ne dedede onkyire mu mro no an kasa mu bonso wode ne nam kwame atasu hum ne ayi nyina ye
yesifo nkɔmɔ na yɛ dɛnɛ so mene yɛ ayɛmra ne sɛ yɛne yesifo nanso mo busa sɛ mo sɛ abrempɔn ayie ntɔkwa no mpempi no yɛnko na bɔnten dabi sa emu edu sa wo kyerɛ asese sa yɛnko brempɔn ntɔkwa ɛwo na yɛkasa abrempɔn kɔ yɛ hwan ɔhene nkwa na yɛ obrempɔn dabi bubu ma me wode bubu na me hu sa adwa kora me to sɛ yɛ brempɔn a ma hyehyɛ machi yie enipa bia okura tumi bi sɛ abusua na de ahyɛ ne nsa sɛ nananom na de ahyɛ ne nsa sɛ ɔyɛ mampani obi a ɔyɛ abamu mpanimfoɔ so saa nipa na omukura dibia kɛse no na omutimi yɛ nneɛma ahodo a ɛboa nipa no na so ba mfaso ma nipa no saa nkɔfoɔ ne from sɛ abrempɔn enti nananom no nso nana bi timi bɔ brempɔn so ate ase ɔbɔ brempɔn sɛ saa brempɔn na ɔbɔ no ɛnneɛma bi a obetimi ayɛ ɛde aboa ɔno ane man ne nabusua ɛne sɛ nana no a ɔbɔ no saa brempɔn no ohia bibi ɛwɔ ahensɛm no ho a obetimi ayɛ den abɛboa no na wabɔ saa brempɔn no wate ase enti yɛka brempɔn a obi a okura tumi bi a etimi bua nipa na ɛso yɛ den ɛba mfaso ebetuma yɛ nipa bebree saa nipa no ntɔkwa yɛnko ne bedwam yɛnko na bɔnten yɛnko na busua fie adentia hwɛ baabi a papa yɛ koduri ti dan na meka kyerɛ sɛ oyɛ beebi na obi kɔgye injunction de to so a ɛno nkyerɛ sɛ adekoro no so ɔma wonyɛ o anaasɛ ɔtan anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔno wo ko injunction no ɛnyɛ ntɔkwasɛm baabi adeɛ ne kɔ no ɔno nya ne ho nteaseɛ ɛna wakɔgye saa adeɛ na bɛto na nso ho nteaseɛ etiaseɛ ma nipa bi bam ne ahwehwɛm ne apra asomdwe ɛma mu mienu nyinaa munya mo ho nteaseɛ no na sɛ nteaseɛ ne yɛ adwuma a adekoro no mu mienu nyinaa motimi abom ayɛ den ayɛ adeɛ baako ama na yeye so ateaseɛ enti sɛ obi di injunction kɔto biribi so na sɛ wo so wokɔko anaasɛ sɛ ya na sɛ wo anipa na nkasa injunction no sɛ ɔyɛ krakyene sɛ woyɛ hwan no wa injunction no wonte aseɛ dina mka sɛ brɔfo no a wɔn ka no yɛ na wɔn nkyerɛ mu yie ne ka na ɛyɛ de so enti sɛ mfie du na enti aseɛ nya adwuma a eni kwan sɛ ntɔkwa bi ayɛ den ɛba yɛ twa obi sikan yɛ bɔ obi tuo yɛ pra obi ɛkɔpem sɛ adwobrɛ bɛɛ den ɛbɛba asɛm koro no a mo twe ho manso anaasɛ mo pepere ho no na mo nyinaa mo adwena kɔ bankrom ayɛ adekoro no ma na yɛ den ama na yeye so ate ase saa netie nti yɛnko abrempɔntɔkwa nti abrempɔntɔkwa no ukɔko a na je se nipa no na ugu n'anim ase na ugu n'anim ase no nso no ɔwɔ yere ɛbɛka ne yere ɔwɔ ba ɛbɛka ne ba ɛbɛka na busua ɛbɛka ne namfofo so ho saa bre nneɛma bi kɔ so sɛ ɔman foforo bi te deɛ ɛkɔ so a yɛn magu ase te sɛ papa apostle sɛ de ne dibre no nya Ghana hankwa na yɛte ne wiase afa na nyinaa eti sɛ na yie ɛyɛ abrempɔn yɛ ne yɛ kono abɔnten a ɛnuguase no so enti papa yi deɛ ɔyɛ nyina akyi na sɛ be ne wu akyi ɛna deɛ ɛkɔ so ni saa na ebi no akɔbɔ sɛ na Ghana fo te papa yi na ɔmpɛ sɛ ɔmgu n'anim ase anaasɛ papa yi kura ɔmgu n'anim ase o na obi ɛka de wɔpɛ nti abrempɔn tɔkwa no yɛtena se wɔ fie ne yɛato yɛbo ase so ho eti sɛ woyɛ abusua pani na sɛ saa nimdeɛ no wonni bi a woto nsa frɛ ɛsrɛ ɛdi dwaatoa ɛma nipa bi ɛma ɔmo bam ɛma yɛbɛhwɛ me yɛsiesie wada sɛ ɛno na mpanimfoɔ sɛ ano ne ano hyia a ntotoa nyɛ den ɛmma eti mpanimfoɔ ne bɛbam abɛka abusua pani abusua no mu mpanimfoɔ so ho ɛma ɛne asɔle ɛne abusua ɛne yire yɛn nyinaa bɛtoto biribiara ma na bɛyɛ asomdwe afei yɛn nyinaa yɛ ɛkɔ a na afei kyɛ sɛ mmoa no apam ɔma apam awie no afei sɛ yɛn nyinaa yɛ dɛ yɛgye yɛ a yɛtu anammɔn baako na yɛhu sɛ adeɛ wei ɛne yɛn nyinaa yɛbotae si so a yɛ dɛ yɛɛyɛ nana mame bu sɛ asɛm wei na yɛnsi na yɛde yɛn nkɔmmɔde nyinaa aba awieyɛ nkɔmmɔ no yɛ dɛ nanso yɛntimi nka nkosi adekyeɛ ɛsɛ yɛde si baabi nanso mame bu sɛ nana asɛm wei ni mfansi nana what sɛ impempi no mo se sɛ woyɛ ɔba
te se me de adwasafo ye mfa to ho bra ni nua kofe na bo ni tuo ye na yete nsem a obekan se enye ne papa sunsum a ebo na chidom anka tuo no kun no yesi se wo papa wo tumi se den me de mate timbese me busaw na sabio owu na se ne sunsum kra bo wa chidom de wo ye nyina se wo gu ni funu ho fi se wo se na ye se wo ye den still na so bebo wa chidom abo ho ban kra na se wo yi abusua papa ni firi mu eto nchen na wo di tumi ne hya wonsa edi dwuma bia abusua ni tumi sore ba no so a enya asem ketwa eno no kura be ne wom esa se ne matete se ye se after papa na yie ne kura echi no bebe na so mu hu se na ma me adwasafo se bi waye bojo oda oje ne ho enye ya ye nyankoma de asole ahodo aye de ne bekoyi na still etire no kura na on se ye di nkomo no na me ka bibi kire o se hunam fam de papa na yie yaye na huhum no yenye na yi se nyame ene gina adwasafo achi what I say nyame hu se papa ne dwumadi a wadie no na muda ho yensie enya hwe na funu no kura no yenhunu ba bi ewo na se wanyina chire ama adwasafo anso bibisa akoba na ofiri mu a na nyame kura no onye nyame enti nyame no ana ye na dwuma se obegina firi sa ohawo ne mu na enka we no ena enka se omudi sua ade na enka ne ho to no ofre ni nuanom fra busua no ene asore mani nyina se ni senti aba enti mum ye nyina ye nka mom na afi ye hu de na sa nkobasa na afi o de sikabotin bi beto ho se gi se abusua de ba ansana dia na chese die nyame ye no a na opese o papa akiri ensei no wo wanti ase abusua tumi sore enti se tumi bi wo ho a nyame ene be sore enti nsam na da ho no enye tra sa se de ye hu no what I say enye tra sa enti se omo pa somdwe de a ba bia duro bia no emani nyina eni aso ne abusua ni nyina ensan konkohia na emfumso bia ba bia no omo nkorete so omo ntoto ne yie na asomdwe emra sa asomdwe ba na ankoba se eye no kura no ombesa ye no fofora nyame beji sa asem na tum ema de obia ahoto eso onya bia no nsa beka sa anya sa asem we achi no nsem egu ho no enye bete abusia ye beda na Angr ase wene afutuo ne nkyekire pa wodi afa Nyansapo TV so edi amahwefo ne etiefo nyina da bia da meka se panyin wo fie a wo yi a na yedika se enya na Angr ka yamame ne yamane a ene ye achia no ka hefa ane ye kope hunyansa ne nimde edi abekyerekire timi de dan da nyina no bikom kotodwa ni ma empaibo pa na mesrede ma na Angr de na busua se nyankopon be ma ne nkwatenten na wo hye na busua se na busua enya ahoto ne nhira na Angr ba studio ha ne abedi nkoma da bia da bonsa ne siguso a wo seresere ahoto ne fie a obeba no wamuna eno e basa yedi nkomo na wo hweye no unya nkomo no mu nkyirase yie enije kura mba wo koma mu se wodi tie nkomo no entuko okotodwa ni ma se nyansa ne nimde nkwatenten e fama na Angr ene na busua asona ka kire adwa kromu eni midin owa abrempon Royal Kente Palace ana asoye na sene abusua hyane sona ka hunu sana Angr ohwe no enye dwumadi we nko na odi e ba se yemfa aduru papa ensa yarewa entu yare ase a odamufo a Kumasi ha owa amamre fie cultural center se bia winim cultural center winim amamre fie na pese ofe na Angr e wa homatrofo so a obetima friend wo 053 53 65 999 0535365 999 na Angr dan bani asa na bden komoni na esi asani yeshia bye bye denti ni ebube ne bre benze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wa doresra
panyini won tena fie e ma aseduamfo blani pie firi mantam ba hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya